Nipa ɛpa keka wotumi ma ɔde one hour na apa keka mi gya nyame hwɛ o. Oh, dabi o. Ha? Menim deɛ wobɛ adwuma menim deɛ wonom na menim deɛ odi nso ɛdɛn? Ɛna kɔ sɛ wɔmmrɛ sɛ wɔnkɔ sɛ wɔmmrɛ sɛ nti so ɔde pɔn bi ka sisi a na abɛda amara so meboa yɛbɛyi wadi me na meka kyerɛ bɛyi wadi. Dabi oh. Yeah. Nkɔmɔ bɛyi. Mayɛ busy mo mmrɛ office why? Mo mmrɛ office. Doctor. Ha? Ɔyɛ sukuu ni akora mentumi nhwɛ m'anim sɛm. Wo nua no akɔyɛ dɛ? Ɔkɔ akɔdi agorɔ bɔne ɛna wakye lances. Agorɔ bɔne bɛyɛ a ɛno no ɛyɛ high jump anaasɛ pillow anaa agorɔ bɛyɛ. Wakɔ kan sili ɛna de yɛ baabere no sɛ ɔkɔ sukuu. Na obi kan sili a ɛma no nyem. Ɔne bɛrima akɔ akɔda ne. Eti gye tum sɛ wakɔ ɔde ɔne obi akɔda akɔ akɔdi mpam agorɔ anaa anyɛ saa na teɛ. Biribi saa. Ɛna ɔno ketewa na ɔno gyina ɔne obi akɔda. Ketewa na ogyina hɔ no. Hey, John hwɛ n'anim dɛ nkyɛn. Ɛnti sɛ wayɛ dɛ yi. Ɔkyɛ ɔkɔ sukuu. Ɔmo ba ba abɛdi. Ɛnura yi ana mehu sɛ biribi saa wɔ hɔ no nka meba abɛyɛ DNC wei dɛ wada me. Menim sɛ DNC nso wei bi dɛ nti wei dɛ mehu Na obi a obi a ɔnyam deɛ DNC deɛ nkɛfa ho bɛyi. Ɔkɔ sukuu wɔn ti. Afei na ɛkɔ ɔhoro na suma nsa na akɔhwɛ nyinsɛ. Abortion. Tu deɛ watam akora na sika mu de naba hospital ɛbɛyɛ abortion. Doctor mi sɛ okɔ sukuu sɛ na mɛka no okɔ sukuu ntumi nwo ɛna sɛ bi nipa korɔ no ɔne ne nyim yɛ kora no. Nurse mo na yɛ ne yɛ fight against abortion no mo nam akyi na sɛ mo ne nam na mo ma doctor sika ɛna mo yi nyinsɛ tu gu me boa. Wonim sɛ abortion yɛ illegal. Even wɔn kɔ adeɛ abɔ so koraa sɛ mɛtumi a police fo akye wo. Sɛ wotam akora ketewa wei di w'akyi sɛ akwa no akwa nyem na mepɛ sɛ woyɛ DNC ma no woyɛ abortion ma no. Fa na ɛka kyerɛ wo saa. Mema no aduro ebi a na wakɔ akɔwu ba hospital. Wokɔma no aduro nso ayɛ dɛn? Saa aduro no ade wokɔma no aduro ayɛ dɛn? Ɛna mekyerɛ sɛ ɔkɔ sukuu ɔntumi nwo. Onim sɛ ɔkɔ sukuu na ɔkɔda hɔ na ɔno obi kɔdaeɛ. Ah, sister hwɛ, monyɛ very very careful. Wei wamfa ma hospital na wapɛ baabi wapɛ drug store bi na watɔ aduro na adama na ɔnom na wawu. Adai nkwa ne si so a instead of you to talk to talk to the children you can't even talk to the children. Ɔmo akɔfa problem aba no na mo ama yɛn ho doctors na mo atena fie na mo asɔɔbo. Mo ho abibiduro a ɛkyɛn bɔ fie na mo akeka bom. Na mede ama nkwa na ɔma nom na afei akwa no awu. Ah, wɔwɔ mfie sɛn? Doctor, afi na ɔkeka kɔ ne 17. Ɛfa sɛ 3 months. Na so onye nya 17 ne kura papa. Ɛna wanyem. Hwɛ, mo nkasa nkyerɛ nkwa no. Ade a moyɛ no monim sɛ DNC wɔ hɔ, abortion wɔ nti no, sɛ akwa no si kwan bi so na sɛ ɔne ɔyɛ mmɛmɛsɛm mo nka. Ɔnyem ya na moayi agu, meboa. Hwɛ, me deɛ nyame anukure ni. Sɛ mɛka sɛ mɛ support deɛ ɔbɛyɛ akora no paa na meboa. Na mmom yɛwɔ doctor bi wɔ hɔ, ɔno na sometimes ohun ohun nipa bi mɔbɔ. Ɛno no ɛyɛ kakra bi na abɛtua. Doctor ebi a metua because sɛ akora no ɔsan bɛwo a burdens ne nyinaa da me so. Ɔkɔ school sɛ bi bɛrima ɔne ne wo yɛ nso ɔnyɛ obi a like akora wɔ ne bɔtum. Wate ase? Nka biribi wɔ ne ho deɛ anka mɛmɛ no agyae sukuu no ama no awo. Mo ma adwuma no yɛ den paa o sisa nyame anum kure. Ɛsɛ wo ba adwuma na wode nnepa na ɛba adwuma da bia wo ba problem sɛ yɛ ɔho abɔhyɛ yɛ kasa tia aban kasa tia. Ha? Wo so ana? Sɛ sika no kora nka mɛtumi de ayɛ biribi wate. Mɛtumi de ato treasure bill ama wo. Wate? Aboa bi te sɛ wo. Osu osu wo obi ho nyɛ ho. Young girls a no nkɔ wɔn ti si so ɔnyɛ asɛm ketewa. Hwɛ ntaade ɛhyɛ no, ataade ɛhyɛ kora kora. Eti wɔ obi yɛ dɛ ne ne nna. Sista obi bɛ dɛ nyem no. Monka hwee nkyerɛ nkwa no wɔn ti so na so mo ba. Monka hwee na mo adwa mo pam wɔn. Bɛsi ɛ bɛsi. Wate? Wo panyin hwɛ deɛ hyɛ wo. Wo sɛ ɔno deɛ nsi no wayɛ nti ɛmfa ne ho. Doctor me pɛ ne nti. Abɔhye no wayɛ. Wayɛ sɛ. Me deɛ ma wo nti me nie. Ba sɛ wonya nwoyɛ no woyie yɛ woyɛ sɛ. Akyɛ me nka. Wo nka abɔhye dodo a wayɛ. Bɛhwɛ adeɛ. Hey! Sister nti abɔhye nko ano no. Na no wotumi fi obi ani ase hu abɔhye a wayɛ. Woyi nkɔ almost 20. Hey! Hey deɛ hey. Ɛnyɛ sɛ nka ma hodwo. Sister. Doctor mesrɛ eh, moyɛ ma no wie a mobɛtumi awɔ ne family planning ama me. Nurse wɔni wɔni nwom. Doctor wɔasi soro kwan so no me meda. Ɛsɛ ɛsɛ. Edura na dura me ma da. Wasa de nti obi bɛ da ibi obi ti kɔ akyiwa wuropu. Ɔho, mo frɛfrɛ bɔne ma mo ho saa. Nyinsɛn, mo amfrɛfrɛ nyinsɛn ma mo ho. Wansɛ hwan hwan da. Wansɛ hwan hwan da. Ha diom. Ah? Me wei kura de me nkyɛ kɔ noa kɔ ɔnoa bɛyɛ biribiara na mmom kakra na bɛtua ma mfa nhyɛ wase biara bi a bɛka sisi ɔno koraa nko ɔnyɛ wagyae saa abortion sɛm wagyae koraa ba wo nua no mu nnuo so a ɛnti na mpɛ sɛ meboa mo no ɛseɛ ɛsene panyin no ne ho fo wo wakora ne ne sisa na ɔmo ho fo ɛtɔ da bi a wodwene sika sa na wodwene wayɛ ase nso sae na wonya sika no adɛ kɔ Mesi gɛ ne ho fɛ. Ɛ panyin ne ho fɛ. O ɛ kama. Wɔn saa de kaa ne ba. Nana wɔn de wɔn drive na sɔ drive. Nana wei ti sɛ si ɛyɛ ndɛ. Dɔkta yɛn hwɛ ne yɛn hu kwan yɛ bɛfa so de. Ɛyɛ adeɛ ketewa bi tie me. Wo fa panyin no na me me fa akora. Na wei deɛ yɛn fa wɔn mu nyɛ. Wo mo mo fa akora. Ah me me fa akora na wafa panyin. Sɛnea wokɔ promotie si tie ne akora. Panyin no hɛn a wɔyi agu too much nti na mpɛ sɛ mɛfa akora. Wo fa panyin no. Doc, na adɛn sisi yɛ sika no wohia sika bia? Oh, mehia sika na wei nyɛ ha wonim. Yɛnkɔ ka nkyerɛ wɔn sɛ yɛwɔ aduro bi wɔ hɔ. Mɛkyerɛ no sɛ. Nyinsɛn wɔn nkɔ nom o. Oh, tie me tie me. Wotɔ ah. Fragile nkura wontumi. Na dɛn na me maa amanfoɔ mempɛ sɛ mɛkyerɛ nsi na maa amanfoɔ mfa ele wɔnyɔ nyɛ bi. Ele wɔnyɔ nyɛ dɛ. Ele wɔnyɔ. Ndi yɛ nyinsɛn gu. Sɛ na ɔde ase ɔde acid fra. Ɛde acid. Tie me yɛde sugar ɛne oh ɛ menim deɛ mɛyɛ kyae. Fa panyin no. Tie Mea tie mɛtwerɛ dɔk dura gɛɛ no obewu sika. Mɛyɛ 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 ama nyinsɛn no bɛba. Ɛnyɛ herr. Ah ne nyɛ na ne herr no sɛ ɛbɛba yɛ bɛyɛ herr. Ɛbɛba menim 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 mewɔ aduro bi wɔ nkuruma bɛkɔ mu na mede mɛfrafra nneɛma bi de ayɛ ɛyɛ simple. Nyinsɛn sɛ yɛ no. Nyinsɛn sɛ a na masɛe a. Tiwe no wobɛfa akora. Me mɛfa akora. Akora na akora yi mu yɛ so ɔnyem. Oh, eh? wo deɛ tie me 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 ɛyɛ adeɛ ketewa mɛ. Wo yi nyinsɛn no wia. Meyi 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 wia no ma claim. Na wasua mu. Ah. Woyi awia claim na wasua mu. Baabi wɔ hɔ doctor den biara. Adwuma yi deɛ nyame ka akɔ sukuu paa deɛ abɛ. Ɛyɛ saa na ɛwɔ mu saa na ɛwɔ mu nti sisi no. Yɛnkɔ wo deɛ menim deɛ. Nti wei nneɛma ɔmo sɛ. Nyinsɛn nneɛma ɔmo sɛ. Wei no nyinsɛn wo deɛ yɛnkɔ na menim deɛ. Bro mi yɛ hu deɛ ɛkɔ yɛ ɛwɔ asɛ hu ɔmo. Nyinsɛn wei na wɔ ɛyɛ yi ketewa bi o. Sɛ wama na ahoɔfɛ no mu ma bɛyɛ mɔ. Wei nyinsɛn ɛyɛ yi ketewa mɛtumi de me nsa awura mu sɛ atwe akwadaa no. Mi nim so bɛ sikasɛm na meka. Yɛ mɔ ɔmo sɛ yɛn na meka. Yɛ mɛtumi ayɛ nkuruma forɔɛ nkuruma okuro si na mede me nsa ahyɛ nkuruma nim sɛ wia de atwe akwadaa no ɛbɛba herr. Wei deɛ sɛ nyɛ ayi biara. Ɛne ɛkwan a ɔfa so yi onyi sɛ deɛ. Wei yɛ nyɛ ayi biara ɛ yɛ yɛ o de nkɔ kankyɛ obi sɛ. Wei no kapra. Yɛbɛgye 2000. 20 million. Ah 20 million. Ee na 20 de sɛ sɔ. Ɛyɛ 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 ɛyɛ. Nyi sɛ obeyi obeku nipa no. Me ɛyɛ simple a meyi ɛyɛ m'adwuma ɛyɛ. Oh. Ee o gye ho papa ɛwɔ so ɛso na o. Ɛyɛ m'adwuma tie me ah la. Ɛyɛ m'adwuma. Ɛdeɛ wadaroma o. Dr. Pepra, ɛnɛ so ne ho asɛm asa aba bio. Dr. Pepra na bio. Adɛ. Dr. Owusu ne nyinaa ne sɛ madam bi baeɛ. Ɔbaeɛ ɔsɛ Dr. Pepra recommend aduro bi maa no sɛ ɔnkɔtɔ. Ana ɔkɔtɔɛ, ɔkɔtɔɛ nyame nkoa nko wɔ owu. Enti sɛ yɛanhwɛ yie a hospital yɛbɛsu yɛ. Yes. Ana mɛdwodwo n'akoma sɛ ɔde ɔntwɛn ma wo mmra because wo ne yɛ head. Na menka nkyerɛ wo. Nneɛma a ɛrekɔ so wɔ ha no hospital ha. Mm. Momfa mo ani nto fam. Wei ka ho a atɔ so mmienu. Woanhwɛ yie a deɛ ɛbɛtɔ so mmiɛnsa no ɛde owuo na ɛbɛba ama anya problem to headquarters. Woanhwɛ yie a kye sɛ yɛyi yɛde kɔtena fie. Dɔkta Pepra no ara bio. Me ankasa matena ase ahwɛ book nim ahwɛ. Menim obi a wɔde pepra. Na menim adeɛ a nipa korɔ a wɔredi saa adwuma no. Wonim sɛ ɔno nti ma report ama head mpanyinfoɔ no so wɔn fɔ wɔn ani nto fam na wɔn mpɛ nipa ma yɛn na wɔn nhyɛ da nwurawura mu nwurawura ayi ɔɔdo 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 na yɛnhwɛ nipa korɔ a wɔredi saa adwuma no wɔanhwɛ yɛ a ɛde asɛm bɛbrɛ yɛn ma report ama aban. Doc, ɛyɛ asɛm o. Dabi, yɛyɛ too much. Wei nyɛ baako, wei nyɛ mmienu. Madam yi sɛ wɔ sɛ ɔno no, ɛnyɛ nurse no bi ɔtɔ mu fie hɔ nom na ɛgyee ne nkwa anadwo berɛ no a, anka ade bɛkye no watwe da hɔ. Na ɔno atwerɛ aduro a ɛnni kwan sɛ ɔkɔtɔ ɛma ne nom. Na wabɛku nipa no. Yɛse hospital ha deɛ woba a nipa na ɛwuo. Hospital ha deɛ woba a ɛyi nurses ne doctors mfa wɔn ani nto fam. Ɛso yɛnim ho hwee. Wadaworoma wakɔyɛ panyin a ɔwɔ yɛn mu yi deɛ. Madi ho dwuma. Nka wadaworoma mesrɛ wo. Monyɛ no ntɛmntɛm sɛ bɛyɛ nkɔfa asɛm foforɔ biara. Too much. Madi ho dwuma. Ɔna dabi a ɔsi ka so wahwɛhwɛ fa mo ahwɛ folder ma ho sɛ wɔn nim bi nim. Esi dɛn na ɔba ha? Me ɛyɛ me nwanwa sɛ biom asɛ asi biom ɛyɛ too much. Saa asɛm wei deɛ yɛka sɛ yɛtena so a ɛde problem na ɛbɛba ha. Woanhwɛ yɛ a yɛwɔ hɔ ne yɛabrɛ yɛ letter from abɛn mu sɛ yɛnkɔ fie. Kyɛ sɛ da biara nnipa ewu, da biara yɛnya asɛm a ɛnni kwan sɛ ɛsɛ ɛsi wɔ ha. Wate aseɛ? Monka mo akoma nto mo yam. Menim ɛkwan a mefa so. Menim kwan yɛ sei no, madi kan report sɛ wɔn mpɛ nnipa ma yɛ securityfoɔ mpanyinfoɔ na wɔn wura ward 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 na wɔn mfa wɔn ani ntoto hɔ na yɛnhwɛ adeɛ. Sɛ sɛ wobɛyɛ no wobɛbisabisa wobɛwura ward bi a wobɛbisa doctors ne nurses a wɔn hɔ no wɔn so obiara ne saa obiara ma ha. Ɛyɛ kwan na ɛnwanwa. Me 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 dwene wɔn a mente ase o. Ɛyɛ me nwanwa. Mesrɛ mo fa mo ani nto hɔ. Obiara fa n'ani nto fam na monhwɛ doctors ne ne adeɛ a wɔn wɔ ha. Sɛ ebi na edi saa nsɛm no a, wɔanhwɛ yɛn nyinaa bɛnya problem. Mesrɛ mo. Ate mewura office te biribiara ni a wɔso waka a yɛdi ho dwuma. Why? Okay. Panyin a woda yɛ ano. Doctor foforɔ abɛwura mu. Wɔsi m'anim no. Ei! Ɛnka wokɔ. Ɛsɛ mi dɛ yapɔn. Ɛɛ si apɔn a mi nti ho nka nka wo firi mi. Oh. Dabi mi nfiri mu ka mi yi nneɛma no gu no ma kyi. Dɔg no no wɔgyina ha yɛ afa kaa o. Dabi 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 mi nfiri na ɔsa ah adɛ. Ɛnɛ nko a. Ɛnɛ nko a wei no ɛyɛ 6,000 ɛyɛ 6,000 nti no kan. Oh sɛ ɔsi yɛ 6,000. Oh gye gye so ɛyɛ 6,000 nti yi 4,000 mu 1 2 1 2 1 2 1 2 na ma mi 2,000 why yi 4,000 na ma mi 2,000. Dɔg. Na adeɛ 6,000 deɛ sɛ yɛ 3,000 3,000. Ɛna mekyerɛ sɛ mea na mekyerɛ wo sɛ wo na wosi dan so ho wo na apɛ sɛ wosi dan ne ade nti no na wo na wo deɛ wosi dan da ewiase deɛ ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ no yɛnyɛ no borɔ adwuma no yie ɛna mepɛ yi 4000 na ma me 2000 why ɛnyɛ na menkɔ na Dabi dɔk tie wei deɛ deɛ woyɛ no menhyɛ mente aseɛ papa o no sɛ at least wo sɛ adwuma deɛ ɛyɛ 6000 ɛna wei kora ne kyɛ kora nyɛ kyɛ na ɛyɛ 3000 3000 asɛm na a aka sɛ memfa asɛm 4000 a deɛ asɛ deɛ meka a wonhu deɛ meka no me ne wo na ɛyɛ adwuma no adwuma no fapem ne hia ɛna me se yi 4000 na ma me 2000 why wo na wo woyɛ why ma me 2000 na fa 4000 why ma me 2000 na fa 4000 Wei di asɛ wama no apɛ me bo paa. Oh dabi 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 ɛnyɛ hwee. Mam 2000 mam 2000 why? Mam 2000 yɛnyɛ ne yɛmfiri mu a. Wosɛ this time yɛ a ne yɛnyina mu nkyɛ. Ɔn kò gyinagyina mu kyɛ saa. Wei ne yɛ 2000. Ɔmo sɛ ɔbɔ bra na. Oh, mepɛ sɛ mebɔ bra na eh, adwuma yi paa no sɛ hwɛ ma wo na woyɛ ne kɛseɛ o oh, ɛnyɛ hwee ɛnyɛ na sɛ dɔg adwuma yi ba wo so na bɛ fa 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 sɛ ɔti kyerɛ blantɛm why ti wonyɛ akɔ emi nyɛ careful o ade a wɔreyɛ no mente aseɛ da biara yɛkyɛ sika a ɛna fa kɛseɛ na memfa ketewa Asɛm bi firi baabi reba anaa sɛ deɛ ha yɛnkyɛ sika ma akoa yi nye kɛseɛ da da bi agye kɛseɛ na memfa ketewa anaa wɔgye sika fa akyire anaa yɛnya six times gye four times na mam two times na nka yɛnkyɛ nipa mpo ayi akoa sɛ meyɛ careful ɛwɔ sɛ meyɛ extra extra very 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 careful I have to be careful.